Efre me asiedu yebo a mene petiensa donten be tena akonwa yi so no manya mfie du ewo akonwa yi so menso so manya mfie aduisia enan meyere eye mienu mikuramba dunum na madwuma meye ne kenti menwono nwentoma eno ho adwuma na meye se no pa ho a osoma me som ne ahemfia ha na me nso me bom pa ye se de oman yi betumpon na ye nkonwasofu yi nso ye nso obi ahunu se ampa adwuma ye die no ye di boa wo man donten he no madwuma ne se sese no se wo hene tu kwan a me na meka wo hene ho na me ne no anante se nso wo hene nso kɔ ba bi nso a okwan bi aso bia donten he hye bia ede so wo hwehwe no na wone no kro echese bia boni bi ba anase ekun bi na eba adonten he no na wode ni tiri agi akyerema